Adeɛ kye bia, ato nipa ne ɔbrɛ. Akokɔhwedeɛ pɛ anim ako sɛ atekane ne ahema. Enti yɛnsɔre ɛne yɛnkɔbɔ dwuma na yɛnyɛ adwuma na ɛnɛ na Onyankopɔn de akyɛ yɛn. Ɔkyena ahintasɛm ɛne nnora bɛyɛ abakɔsɛm. Abusua me yɛntutu bɛ yi na yɛni mu nkɔmmɔ. Akokɔhwedeɛ pɛ anim ako sɛ ɔkɔmfoɔ ɔkɔm wo a ayɛ akum no bi. Ɛbɛ wei woate pɛn? Ɔsahene. Me na madi kan atutu saa bɛ yi ama yɛadi mu nkɔmmɔ, enti bi a na abaeɛ no wonnya ntee bi. Enti wonka akyiri, ma yɛnsan nni mu nkɔmmɔ bio. Akokɔhwedeɛ pɛ anim ara ko. Ɔse ɔkɔmfoɔ ɔkɔm wo a, ayɛ akum no bi. Akokɔhwedeɛ kɔ akyewaa, ɔkɔ atwom o, wankɔ atwom o, ne nan ase kɔɔ. Nananom ba a wɔbu maa akokɔhwedeɛ a wɔse akokɔhwedeɛ pɛ anim ara ko sɛ ɔkɔmfoɔ a ɔkɔ mmoa a ɛyɛ akɔmnodie no, ɛyɛ ba a yɛbu de hyɛ mmoa ano. Na bɛ wei, anansesɛm mu na bɛ no wɔ. Sɛdeɛ yɛn nyinaa nim sɛ mmoadoma wɔ nom kuro a wɔte mu wɔ wɔn ahennie a yɛka no sɛ Animals Kingdom no, wei na akokɔhwedeɛ kɔɔ ne tiri abusa wɔ kɔmfoɔ bi hɔ sɛ ɔkɔbisa ɔkɔmfoɔ no sɛ ɛdeɛn na ɛwɔ n'anim. Ɛdeɛn na ahinta a ɛbɛtumi ayɛ asiane, mmusuo a ɛbɛba ne soɔ mmerɛ bi a ɛwɔ n'anim? Enti ɔkɔɔ abusa no, ɛna ɔkɔmfoɔ no kyerɛkyerɛ mu sɛ, O, ampa, ɛɛ, nokorɛ mu ni, biribiara nnya ntoo wo, biribiara nni w'anim, na mmom afotuo kakra a mede bɛma wo ne sɛ, ɛyɛ a sɛ woto nkosua a, to no wɔ nkwankyɛn, na sɛ ɛba sɛ worebua rekɔ abu wɔ kosua no so nso a, hwɛ sɛ wode wo ti bɛhwɛ kwan ho na wo to ahwɛ wuram. Akokɔhwedeɛ tiee ɔkɔmfoɔ no akwankyerɛ na ɔdii so pɛpɛɛpɛ. Ɔtoo ne nkosua no wɔ nkwankyɛn deɛ, na mmom berɛ a ɔrekɔ abu no, sɛ ɔbua biara a, na ɔde ne tiri ahwɛ wuram na ne to hwɛ kwan ho. Wei na da ko akokɔhwedeɛ kɔ abu no, ɔnkɔtenkɔte a n'akyiri hɔ sei ɛretwa wuu. Ɔdasani na ato nkrantɛ a anka ɔretwa akokɔhwedeɛ ti. Sɛ na ne to wɔ hɔ nti, ne to ntakra no na ɛtwaeɛ. Akokɔhwedeɛ bɔɔ n'atabu mu no ani puu. Enti akokɔhwedeɛ sɛ ɔkɔmfoɔ ɔkɔm wa na wakɔm ho bi. Adesua bɛn na ɛwɔ bɛ yi mu? Obi buroni bɛ sɛ ɔse moral lesson. Nananom pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ sɛ woyɛ onipa a, biribiara a obi bɛka kyerɛ wo sɛ ɔkɔmfoɔ, odiyifoɔ, ɔsɔfoɔ no, dwene ho yie na tu ho anammɔn. Na wiase mu, odiyifoɔ biara nni hɔ a waben sen w'ankasa. Nti akokɔhwedeɛ pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ, sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ obi reyɛ wo a, wo nso yɛ wo ho bi. Obi nso ɔkɔm wo a, wo nso kɔm wo ho bi. Nti wei ne nananom bɔ wɔn bo de hyɛɛ akokɔhwedeɛ pɛɛ nim ara ko n'ano sɛ akokɔhwedeɛ pɛɛ nim ara ko sɛ, ɔkɔmfo ɔkɔm wo a, na wo nso akɔm wo ho bi. Ɔsahene nie, apia o.